kwa be Adom TV Badwam na o no sister Sunday the guy odi ahosepe no akogu yede na se pa de adu so no yeni nkomo wo ya fie mu ensem enti ye friend se Afisem na maye na yaboafo ya se St Andrew Senior High School senior high school awofo abatan be me de sanke ne ye pe school amaye ma ye de ye ma no ba kire ho ye board ni o de so ntimfa ho ne ba bia wo courses ni nyina so mu kire bi wo St Andrew Senior High School awofo ne abatan fa wo ma ne ni kire ho Kelki toothpaste nso ye nkraduro aye de twitwi wo mo se anopa ene anwumre nti se wo twitwi wo ba se anopa se de ahokeka wo de twitwi ye no sa ye ne sa anwumre bra wo kwa akoda ebebo abofra ne se ene wo mpopani wo so ye bi na enkura na mfiri ho kidi ministry of nso eye nkraduro akora wo se ompa aduane nya kidi ministry of ne bi toma no nom obedi di ama wo akora be pacha ama aduro no wate so eye adwuma pa ye wi a Piwak Natural Health wo maduro 3p garlic mixture no so eno ane yenom e de boost your immune system ti ade bia e ba so ebedi ni sunkunim fi so immune system asrafo ne woni padua mu no wo mo ho odin nti yare bia ntimi ni won sunkunim e 3p garlic mixture wo ko pharmacy ne herbal shops bia mu a wo benya bi ato wo madaroma e na won eso yasen na ye de enkomoyi etumi abro na nsa ne bekoso no oba pa Adwoa Christy happy birthday nko ema oba pa Adwoa Christy nyame nyo kese oba nyo kese pa ne sede wo bie won nsam mani panyina wanim sede no awrade masa sede no wadoye no efiri mu no nyo kese de won kwana men ne hu nana ene nkanso a ewa hodim ni ahofemu na nyame adwuma na wo ye no ye man mroso ewo nyumtuo mu wonyumtuo anya pempem emre nyame fie nyame nyo kese kosi se obeye kese pa happy birthday Obapa Adwoa Christy amenyo kese na miame na muanso na educhum wa amrosa afo Kenya se Obapa ni ewo ho ene ye ne ba bema owura Martin asenso Boatin anana Kwame ene ne birthday nti nana Kwame Martin asenso Boatin happy birthday and confirm from one kasa wo ma me Obapa ni nana educhum wa amrosa ewo ni abusua ne anuan mu nyina ye wish you a happy birthday nyamenye okese kusi so be kese pa nyini ne du mpani fie awrade ahyehye de ama wo bota ye nyamede wudi asase so no duro ho nyamenye okese kusi so be kese pa enti birthday wish no ochena ye former president John Ejekunkufo ono so ni birthday ti happy birthday in advance papa nyamenkoso nhira wo nye okese kusi so be kese December 4 no mo ya be April enso mo ya de awonte ye ti nyamenye mu nyina kese obi e na wudu wa woda bia no happy birthday nko emfa emma enti enra yedi nkomo ye ba mu akuma akra afi no wanya 3 years Jason na ye say wanya leukemia enti awofo ne ye bia anka cancer ni nyina ko omunnim ne ntohwe no de bo ase ho no hwa no ho ne ye se cancer ni bia ba be pie tie no de ye hia $70,000 ye de ne ko obi man so awofo na ye adwuma no nyina wo mo ye asase no ayi cancer cells ni nyina ye nim ba bia we ofa ya okowura abofra no ne hwa no mu ama se ho na problem wo nti adokotafo se ye betumi aye ye hia $70,000 $70,000 o ne de beje abofra Jason enkwa ne hu anika fefefe kama na yade we ha akora ya bepem ne anke yenim senke ye wie enti ene ya sanya lizi ewa homa no so biem wadaro manu amoye ma ne ye fe ebi ene ene de di kan ya wonso wo hweye enti ne ne e wo se yesa boho biem na wonso kakra bi a wo benya no yemfa mo Jason wonya ne fa hudie na ne bota ye nti a erade de ne ba asase so no watumi aduru ho nti Obapa lizi wote yenka ye mo akwaba unmute your mic na mic kakra na say be ye bete wonka e pa choice better pa emu ye da se na mpacho Jason wote san no pay nyame adom ne samone na no oguso to aso ne ho ye de nyame ase
ye bebo ne tofa ebi ana ne de di kan eno obi antie yasem no bone tofa very brief pa efama ye fa abofra Jason ho 2021 January ni mo ho na ye hu say eso leukemia nti prekope na ye start chemotherapy ti ebo modern chemotherapy no ma cancer ni nyina free ni mogem but November ya na ye san hu say cancer na ba ne hwam nti no mo kire say senior cancer na ba ne hwam no mu de ti say ye de ne ko outside the country anu no mbetimi aye ho adwuma ma na sipi nti omo bobo no na ye $70,000 tenu na ye to ho kakra ye stra boafo say nka omumwa na nka yentimi raise funds no mfa ne nko immediately na nka yensa ne yare prekope ne tintin nyina no enti eya samo na se hwa na tesai tese ne enu a ye de sende o no sa adechin bia na kakra beka ho dechin na kakra beka ho eguso a eya akese ekọ so ni nyina ye involved nti eguso a ehunu kọ ti ye stress intervention no keba enani chine ya and the start akofam sa na ya wo su ana ni pain it say wona wo bata na ne tie ya na it say ni pain ne de eba sa na obesu okekam ogina ho a etwe ne doa nti obehu se na okoto honom as opese otena ho but akora de he doesn't even understand why he's going through that nti opese ode agro ka ho ti eba ne sa challenging ultimi fa ne nhye chi ososo a opeja na wempeja ne yi a wamia no nti the pain I don't know how he deals with it nyame na ehwe ne so a lot of pain yes nti sika ne say $70,000 hey I don't know kwai say hospital be wo India they are very advanced in that particular cancer nti nefa ne nko ho no mo hwe mo do metimi aso ano asano cancer no and spread it back into the mogem and any brain well ready enti you can say ya what time frame bia e was say ni manimi ya na yetimi de ne ko ho yeah time frame ne de omo kan at the time of 15th November na omo confirm ye no na nko omo che say actress wa 20th 25th November after a week there was not de ne ko but ni eni ahomboa no aye betimi e de na ko yes nti time frame ne de apa ho ma me momo number de biem 05 0542 77 8 udino number na mabiem o atekọ facha me enti am say momo ne wo screen no ase momo ayemwa Jason akraketwa 3 years na leukemia ha no awofo na ye ni nyina awie wo Ghana ha o nke ye de ne ko school afiye mu obi nhunu ne papa dware asiesie no ho na okohu se ne hwa no ahuna like asesa shape no the way tene nya sa na tie yensa nko run test all over again na se cancer no ayenim se ye free one kan ho aye de no ebi anya ho asa be hwehwe ne mu ama akraketoa mfie miensa niema ya akora yi pa ya bedru ha they say here $70,000 15th November no omuhu ye ne de na kana de chie se kasika no ho a esanke de na ko India ne ya wie ye nyai medofo emu aye den minim pa nya bete nanso kakra nyaminti minim si ebedru ho nti wodi a obetimi no na de abrɛ ye wo momo number na wo screen no ase nyame be hira wo bebre sa won so wodi aso seed wo Jason abrabo mu nti mame number ne biem Lizzie mute your mic mame number ne biem pacho Lizzie mento on count
enti number no ye 054 277 8551. Hello. 054 277 8551. Edini Elizabeth ata emisa na kakra ubenya merchant code nso na edaso no de obenya bia enu amoye eyefe yani asomo papa na ya na mepesa danse no ye nyina ye nhyemu bie ti nyame ya adomo a ye bo mpa ye si enya sika ne de ne koba afeda sese enu kure nu December go na wa eli nyame ya adomo next year de che ye nko ade a ye sure se Lizzy ni kunu eni Jason omu nyina ba betena ha ni adamu nyina se baako fi se mo ya ma ye nwanwa na abroso nyame hira mo Lizzy emfa wonsi ha na ye bo nyame so mpa ye se ye botaye ni ye ni suade hunu ye bedru ho nyame hira mo ni abusua ne ukunu nso ewo se de mo aye na mo guso ye na menya mo kese ye da se pa nti ye ni Lizzy ye ni na wie na sa campaign we de ye de besili ye campaigns ni nyina ye ya ye de boaboa no ye de Jason ewie nti ye be ya till end of nyame ya adoma December na ye hu se ye nya na afide ye hu se adoma hwefo nyame ye nhira mo kra ye mpene fi se mo ye mane ye fedodo nyame nhira mo pa